Eti na ebra na ibo ba
yare di le guy ya watch bebere e ko bebere if you say bele bi ya jomo na be ha dan ele be yere ni ma na tie na so me wo e fi wo fufu man awon ti fu a me na me do o mlantie e wo ho me ma bra e bi du o bra o mo cha ni mama fe ya sa o wo fo me wo se be kama na me na enu sunti egwa ma ni ya da bi tan abara na kwa mu chire bi e be fi o bra sha e wo se se be fi ho ya kwa mu cha se na se se fi ye bit any company I need e do bele no na me bia bank sao mo sha ni e fi be so wo ni ni me dia se mi wura wo tirim se wo nti e bia se ya oba bia wo bra se nti ama be be nya be bia tana e ni ni no a ko bra e se bi ti e ma na je e na be bi sunti awo be nya be bia tana a wo so nya mi yi nya so ba ba mu ayo ko fa mo ni ti akeka se am be ma na je so wa am be wo le ba ho chi e so ni wo ha wo tu a e wa o e bi so wa na wo ko ya na ha ba ni ya o ko be to share asam ko Genesis 12 certificate written wo se ma na yi kan Genesis e wo na o se fa wo fo a ke kan se bebe na o ni wo ba se pa o ye tu yi se se ne wo ba se wo he o he na so a ye ye fe se na o ni se se wo ba ko e to ni se me wo ba mi la bi mu se ni a ye be ye ti se na be ya be kra be ti mi a ka se wo wunti etumunti no no say the castle we are now company and I say body what did he ma medical castle say aso no ya say bia so ko no te ho e ko aka wo ya ha du ko ya wu ne bi ma sun ti so ya wo ade ti akọ e fi say o show of ya e ko mo say ni mo sa o show of me ma you say ni mo sa ho e no ti wo be ti ni ha ono de oba kwa na so ya wo wa ba yi na na so atade ye le ba so bia obe he sai ni kwa ni sai ni papem en ma wo ye be be da o be e wa na wo se wa ni aso ya ani awo a o be sha ye wo ni bi wo ha en mo na che usuma ni wa bra ho o ji ni mo nka wood ke ma so ma o se ma yi kan ma Genesis nti a yi ni asini na so trust say Abraham go Israel think about any trust say na ko ba say so e come dey na make ka sa ba na say ko say this boy wo e bi say ko mu ya dey assassin na ko mu wa o ya do this assassin o ya do o ka say dey say say a ka say dey say she be so ba ba ya wo yo ba wo ya na say fo hu o ka say dey na wo na wo ko me no what has enti kase miniano na wunti why yi na what has Abraham is salenti family yi na me ka atnas wunti me ya na so se wunti na ya ko ni ma se ka pe wunti ke ka ba ko ka so na yi na na Abraham mu izinu Resume for me, there is some gift. My father is telling you, I'm fellow and go fight to be only one. What I'm for the chef, I don't come for the chef. No, for one of the 90, I am
for what you said, and I'm going to do. If it's a million, nigga said you me. Nigga who said, we are very aware of the sound of the three years. Because some of I have afforded the only thing that I said, good morning, I never got a big one. It's a caregiver, the small cars. Our airport run about 6 years and opposites. The car I know will make for the low car deals. And I'm not a war. Now, Senator and Nina, our father was deep for our deep council. Our father was here. Every man, they want to be deep for and our father was sad. Will be any one. Every time you see a poor abiding God and we are also doctor. Now, we didn't get a young man. There will be a young who's one year old who is the Senator. The baby will be my apostle. A year special apostle doctor. They will give you the bias and not a very well planned software. That's what I mean. If you say, your man, your man, your for man, for my one. If you say, now you are you on way, send you to already I will not have something else 50 and and I dare so mommy said that. Now this is the part of it. Never know what it never stop over what didn't even matter. I'm not here. And they said the president said, apostle, and I said, so and I got now me Tina, make us as if me international power to be here in power, and I'm not council, he said, and I will be soon see. Will be I am and I will be soon see. So very well, but very man be a head of country. When I put this for one, now who is said, it was in a harbor. As for the fireball, someone has been and be, you may be already here. Now, the village of Papa, young Opera, yet me will be what you wash out. It is sadly, I'm going to say, or don't wait on the whole, not just on power. Not say I tell you, many more have never mentioned that the power. It's wounds when you need it. Hello, Sunday, why are you home? And if you are here, say, do the baby forward. Now I get to say, and the Luciana Casa. There's when some person who I am woman. You're getting you for the woman. Now, who very good guys. Now, say, you know who you will be. Every time you see a young woman, say, I'm a person, they see them. We are going to check out all the support someone. Now, they don't know that. So, I'm going to say another part. If you say, a beautiful essence, any entity is different. Now, say, a beautiful I have by him, and I sent her for the home. And you said, you now. You can't say, I have a chocolate. You have to put up a woman who said, you must say, you ask for. The minute you become, it's wounded. And you said, yes, you say, I will be a possible one. You will be a hopeful. I didn't was before the shepherd said, I will the Buha. Now, the Indian young from Swallow. What can I get my mama for your home? Now, who's one where I hang off for? Okay, can I need to take some wound? That is something you will be big car. Can I just you say? I was here. Now, the Indian was in Tobia. But when you down here, I said, no, we're not buying a car. There's a deal over the side. Get it home way. I said, yeah, I will say it. No, but if we are touring inside from the down here, so many of them are in the city. The good night shall tell them not so good. There's a little million per hour. I think I didn't know. I will lose. Said the Obama. Your Obama. Your fine. So, somebody is somewhere, you know, and I know. But you're not your Obama. So, I'm not your Obama. But then it's now we can't get Obama.
wɔsi deɛ ɔkora no ba atena ne ba deɛ ɔdɔ no ɔtena ne ntam so yɛsi a yɛdi no ɔno deɛ ɔdɔ no ɔtena ne ntam so nti sɛ wodɔ wo nua no a ka wotena ne ntam so wowu nti wowu nti wowu nti ɛbɔ ma na sɛ ɛbɔ ne sɛ deɛ ɔdɔ no ɔtena ne ntam so ɛbi sɛ deɛ ɔbɛ yi na ɔyɛ adeɛ bi a ɛnya ɛwɔ sɛ ɔtena ne ntam so ɛnya bi a wɔsi kɔka ɛbɔ obi na ɛte na ɔbɛtene sɛ ne nyɛ yɛn mo ebi sɛ wo hu mi ho asɛm na ɔanka nkyɛn ya ama ti na ɔbɛbi a me nka wɔ asɛm ɔda akyerɛ akwara tu ɛni fura ɛno ti akwara fo na nea ɛyiri fo mi wɔ yɛ ɛyɛ wo wu ti ɛbi sɛ mepɛ ɔtuo mepɛ ɔtuo sɛ wonya so ɔbɛka no kyerɛ sɛ yɛti ntuufo yɛti ntuufo yɛnya mma yɛnya ntuo wɔta sɛ yɛ nti ne kyerɛkyerɛ paa na ɔti wowu nti na sɛdeɛ kampanimfoɔ nyinaa bɛyɛ adwena sɛdeɛ na wotumi sɛ yɛn mpanimfoɔ nhyɛ district mpaapa ne ɔmo pɛ sɛ asɛm yɛ obi abaka biara yɛnya no taata yɛnya bi yɛbɛyɛ adwuma ne yɛnyɛ yɛ ama ahoyɛn na obi aka na yɛwɔ nsɛm ka yɛde to yɛn ne agyinifoɔ ankasafo na samaa bɛfofoɔ bɛfra yɛn mu a yɛde yi nso atu ɔmo fo na yɛbɛduru hɔ na obi atum ka ne ɔpɛnti obi musa kɔhyɛ ti ne obi aka wowu nti hwɛ wɔn no nanteɛ yi na ma wo nti no Abraham na yere Sara nti ne kra atena ase wowu nti yɛbɔ wo gyiri ka deɛ ba asɛm yɛbi a wo yɛ yɛ na te ne nka a ɛhyɛ yɛ fitaa ne ti na nkyi na yɛbi ti yɛ ho fo sɛ deɛ ɔdɔ no ɔtene ne ntam so deɛ ɔkora na ba a wotane ne ba ɛde sɛ wotane ne a meyɛ biribi a wontumi nka na mmom sɛ wobɛ sɛ wotene ne ntam so deɛ a wobɛka kyerɛ me ɛfiri ne ama bɔfo mehum sɛ ne nea no ɛde sɛ akwaa bi wɔ hɔ a wɔnipa nam so a ɛntene na wie ne wɔwura ban sɛ menam so a montene ɛfiri sɛ deɛ obiara ka bi a yɛtie no asopɛm ne yɛde anante sɛ deɛ ɛbɛnya nkwagyeɛ ama yɛn kra sɛ wo bibi sɛ me sɛ mapɛta afiri ama ne ho a ɛnyɛ deɛ o ɛfiri sɛ yɛyɛ akwantufoɔ ne yɛnam baabi ka bi ka kare mu na bi atu kwan akɔfo pere apama ɛnɛ sɛ meyɛ ɔsɔfoɔ na sɛ meyɛkɔ akɔkyerɛ a ɛho nyina sɛ sɛ kɔka ntoɔ bi sɛ mene obi wɔ ne nkrata wɔfa kɔ akɔyɛ nyame kwana nyame adwuma mu hɔ sɛ mene obi kɔda a na menya nkrataa na masa kɔgye no yɛ nyame adwuma nkyɛn bi so bebree wɔkɔ nto ɛne nkɔfoɔ deda ne yɛyɛ nyame adwuma hɔ ɔba ne sɛ yɛyɛ bibi wɔ kyim boa ne nipa nya ɛwɔ sɛ mefa nyame kwa so sɛ meyɛ ɔsɔfoɔ a Ghana ban nim ne sɛ meyɛ ɔsɔfoɔ ɛno nti ɛne mu a yɛyɛ asi yɛbɛkɔ sukuu yi na ayɛ sɛ yɛka awia asɔ sukuu nsɛm bi a mabɔ me borɔ so sɛm bi nanso bɛn bi a wɔsɛ mefa so nya nkrataa ma bi mu a meyɛ hɔ yi mɛfa so ɛnyɛ bɔne ka so dan yɛ yi nyinaa kɔsua adeɛ sɛ mesua adeɛ a mentu nyame ma wowu nti ɛno nti yɛsɛ dirifoɔ ka sɛ yɛsɛ ɔfoɔ yɛ ahantan ɛnyɛ ahantan sɛ yɛ ahantan a frɛ no hɔ ne kase na to me ɛwɔ no mu ɛsɛ medeɛ mu tu bebree firi mpanimfoɔ nkyɛn bi yɛ to me fo na deɛ mmɔ sɛ menka nyame twerɛ sɛ na deɛ nyɛ bɔne wɔ no ani ɛsɛ nnipa hɛ ne yɛtu yɛ no a onyankopɔn da ɛsɛ onyankopɔn na ɔhwɛ akoma no mu sɛ mehu sɛ mentoo ne mmra na mmom ɛyɛ nnipa ne mu animonyam hu ne dida mfa nkyɛ ɛnya bi aho deɛ yɛmfɛ wɔte ne bɛkɔ wɔte sɔrɔ ɛwɔ ne saa wɔ ne bɛbɛ sɛ na aba ho asɔfo ɔbɔ yɛ nkɔ ha bi na me de wɔn atena wɔsɛ yɛ nkyerɛkyerɛ na wɔn de wɔsɛ obi a wɔn yɛ ɔbɔ wɔsɛ yɛ yɛ sɔfo sɛ ɔsɔfo ne na so anso nyame nya ko kwan si so nyame ɛbi sɛ no prasa na wɔka nipa wɔn wɔn bɛ taa na maa yɛ bi sɛ wɔn ti ne bi ato kaa sɛ mu nti Yesu kan mɛti hɔ sɛ mu nti yɛbɛtaa bi aka nsɛmmɔne ato so na ma ne mu wura ho mo ne yɛ nsɛm aka to aso so ebi sɛ wo nti Yesu nti bi aka nsɛmmɔne to so a e ma ne ha na wo nti egu nyame adwuma wo nti ɛsɛ yɛ bi aba na mo sɛ yɛ wo nti
kɔ so deɛ ɛnhyira no ɛkwan no ɛnhyira no sɛ yɛwu nti sɛ sandaase wotu kɔ so mmaa bi kɔ so mmarima bi kɔ so asɔre de yɛ nkɔfoɔ na ɛyɛ nhyira ɛnhyira no na yɛwu nti na asɔre de yɛ di a ɛne nyame no wɔ ka ɛne sɛ ɔde nkae asɔfoɔ de yɛ ade no ɔde ɔde nkae Leviticus 19 verse 5 going na wɔsi ne mu sisi yuda bɛrɛ nyame na wɔsɛ mo nya tɛnfoɔ na mo yɛ yɛ mo yɛ yie na nyɛ nipa na mo kɔ wura kyerɛ kyerɛ mo sɛ ɛwɔ ɛyɛ wura ne wɔn na wɔn atɛm mo mo yɛ ni pa bɛ mo nyɛ bra wɔ wo nti me kyerɛ mo na ma sɛ mo yɛ yɛ na ɔwura yɛ gyina ase wo nti no ayɛ kɛ bi atɔ ebile bi du na fɔ ɔna kɔ ka yɛ yɛ ɛfɛ sɛ ɔyɛ obi a na papa artist na ɔwɔ sika eti na ɔhwɛ ne fufu mu ne nam ne baabi a bɛrima tenten kura wɔn nam ne baabi ɛyɛ kan ne na ne papa fufu mu bi ha ayɛ ana wɔhwɛ according to Samuel 1 Samuel chapter 1 verse 9 ɛnkenka hɔ na ɔkɔɔyɛ no na Onyankopɔn nso asiesie onipa bi a yɛfrɛ no Samuel ɛnkenka ɛnkenka hɔ na nwura yɛ na ewu asɛm bi na mebɛka na meka yɛ si ma asɛm so ebisa na meka ho de tumi no afɔ sɛ nhwɛ na meka no a woyɛ sɔfo na sasa mfo ba bɔ sɛ wɔhwɛ yɛ a wɔyɛ na wɔyɛ na saa asɛm bebree ɛyɛ wɔ asase so ɛyɛ yɛ na wɔde kae ɛyi ana yɛ saa ne ma yɛ saa ana afa yɛ eti hɔ hwɛ ɔfɔ deɛ yie ma hwɛ no so deɛ yie ebisa adiifoɔ nyinaa yɛ awɔtɔ ayɛ wo sa wɔtɔ no ne nan so na ɔta ne fie ɔta ne fie na ɔwɔ ni no na ɔbɛ kasa ɛni ma na kɛbi yie na ahanyɛ da a ɛbɛwura wɔn ti na Samuel ɔbɛtena ɛni na ase ahoɔ sɛ ne nyame ne kasa na ɛni na Samuel ɛnya Israel amemmuo na owu kane no na ɛwɔ yɛn na ɛkɔ kwan yɛ o ɛyɛ ɔsɔfo ana ɛmu ana ɛni fi na Samuel de na ɛkɔ Rama akeka alo kuna obusu ya wo so Samuel ne ma yo wo so de be wa de alo so he wo ana Israel wo ni na fa Samuel say Samuel ya fa ka wo si he wai wo ye wa ye wo ni ka na ama na je de wo ni asem wo ye Samuel ya wo sa wo pa ya ni se yo ma na wo yo wo mi ko si he ma so baabi a wɔyɛ artist ba no artist nso wɔ sika a wɔhwɛ ne ntum wɔn na kusua wɔn ka ho sɛ ne mu yɛ lɔta bi bi sɔfo a nase bi fɔ kɛn ka ho yi ana wɔkɔrɔ yɛ ntum mu abara ayɛ wɔyi ne ka na ɔkɔ sáwọn ọmọ sọ ɛbɛ bá asanu yɛ kɔkɔ yɛ nsu te sɛ ɔmo afɔ yɛ na kɔkɔ kɔ yɛ mpie ne sɛ na fɔtɔ na obi ba wɔde wa nɛ ba kɔ ansɔ obi wɔ obi wɔ wɔ kusa akɔtɔ mu yɛ akɔkɔ sɛ ɛyɛ wɔn yi wɔn bɛ sɛ wɔn ɛfunu mu yɛ di akɔ nkyɛn samuel asra ne sɛ ne hɛn awie wɔnyɛ nyame ne mu ano wɔn nso ba yɛ wɔn ne nsɛm hunu ɛne nsɛm hunu ne wɔn bɛ yɛ ne fɔ wɔn ne ba ɛmɛ wɔn wɔn ne wɔn yɛ ɛkɔ yɛ ne yɛ wɔn wɔn yɛ bɛ tɛ yɛ mu ne yɛ nya ɛfuna fo ade sɛ ɛdi fo yɛ ahoma bi a ne yɛ mmerɛ nkɔ asa ta kɛse bi ɛwɔ yɛ nyame akɔ yi wɔ bebree nyame akɔ wɔ bebree nyame akurutu wɔ bebree nyame ɛna ɛfɔ ne bi wɔ a ɛnam nipa ne so ɛdi sɛ ɔmo nyame akɔ ɛfɔ ne ho sɛ ɔmo kɔ ma wɔyɛ mo ɔmo ane sa sɛ ɔmo si yi na ɔmo sɔ na ɔmo ne yi no bi kɔ sɛ ɔmo kɔ akɔ yi ni wɔsi dɛ bi wɔyɛ wɔn mu bi ni bɛ di mi kusua kusua bi wɔ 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 bi ta ɛlu ni ɛmɛ ɛmɛ ne hɛ sɛ de yɛ nyɛ obe ni yi etu obe ni yi mo yɛ ɔyɛ mo fɛ yi ɔmo class a na mo wɔn yi yɛ ba yi ma ɔdi yi no wɔgye Israel fɔ Filistin wɔ nsɛm na ato ne nsi mu yɛn nso wɔyɛ ko wɔyɛ Samuel abɔ mpa yɛ kan ɛyɛ bɛba ɛbɛ abɔ fɔ deɛ ɔmo a ɔmo a yɛ pɛ so ayɛ ne nyame ato yɛ
Because I saw what they for the young boy and Yamapo. I am Yama, David is so. Yet, even the man never found them. I want to know when you're free. Yamimo's none of it is a Yapo, and was Yapo. If you don't so the young Yami, now what are not us? The young one in the Bible remembers our one. A young one will be a idea also. A young one will be a hotel also. A very good year. Never more than this set. So, what can I say? What then you see now who was saying. Someone who ran into the ground. The orchard. Anyone want me you? And you are in a chunk of essence. Was it for me? When you don't know why you want to go through the process. And there was somebody. Because I was saying, I'm telling you. You are looking at it. Never one at it. Was it said? But what was happening? What was it? So, what did he do? Then I saw David. Papa, I saw him. Yes. Then he did him in the house. And the father is like. Then he saw the churches. Who went here? Assembly to Papa for no man. So, to the baby, let me see the baby. We are so happy. Where is that? You're sitting down with that baby. Hunter way in Yamapo. Yamapo is for all Yamapo. If for telling nation, I think that's all the wood in this set. Well, if the woman wants to have a few more back or a cow, if the people went from and proud of and not a Yamapo, to grow a failure, or the other woman has a my friend, there's me out for a set, my baby will not for a set, and that's how I saw who. If you said, someone who won't do the other time, he said, he won't buy 3 years old. The man can come out by you to a man, you to and second, a demon, for something out of strength, and how they were saying. A brother was a young man, so by Jonathan. Who will then be here? It's one pound. If I follow the house, Papa will go down so much. Then you may not hear it. Now, we are hearing the name. Not on Tarson. We walk on so. We so many times number of the yacht. Maybe watch it. Now, all of the customers are crying. If I don't walk around and you. The story of what is doing. What the church of our Hennessy, when you're ready, and you're pulling the time for whatever it was not in all there. What do you know? I'm not sure. It's a very young. So there's a you are in the sort of cancer mania. But you, someone here, about the master of the burial. Say, you don't even saw your papa. Then another one who said, and so back comes out. And then the child of papa. Easy, I'm going to talk forever. Upon my hands, now David, so I'll go for the name of any man. Who will see us on my head? They come with the assassin from the and I'm not saying what did you mean? The same time, if you can't about Yannick. There's many of our name. I am wounded. Our man will fear Propium and Snap. A human fool. Wounded. Then you can hear it. What I knew what myself was not. They do not tell me. They did not be out of fall. Who feel I am yet of it? Do not tell it. Do not tell it. So then you can go down here. Who will see? Well, who will see? She must have a second sound. Someone
Sikawabo. Na ne bi sanse. Ana be bi sanse. Obi da so wa wa so fi. Obi da so wa wa ka so ri fi ana. Na ne tenti mai na doye. Jonathan ti mai na doye. Jonathan ti. Ebra so be di ahimi no. Ana won bo obi aye. David be di ahimi won bo obi aye na doye. Jonathan ti e wo fi ho. Adoye bi o. Ana won kusa. Na kɔni bɛ fɔ yàrá se ka na yi o wa o de ti fi ara ko ye bi ma ɛduma wura ana o sɔfo ana so ni fo bi ko wa sɛma ne yɛ bi ya ziba o ni ye ziba ti ha ziba ni mo so o so fi o mi o ni wa sɛ ɛni o ye ni o bi o aka bɛ fi o sɛ o no fa yɛ so o na yɛ bɛ ko ba o fi no ko na mi ka fa o na o ba so fi yi o ayɛ sɛ o ni na yɛ na o yɛ yàtò àkókò sáré pọ̀lú ogun ẹ̀rọ náà lọ́wọ́ sáré ìwọ̀n bẹ́ẹ̀ ní ìgbà tẹ́lẹ̀ ìbò bí àyà wọlé yóò náà tẹ̀lé ìgbà bá wò. Na sọ́ọ̀nù fi èsùn fúlù wọ̀ ha ní bí sí wa. Sọ́ọ̀nù fi èsùn fúlù wà ní bí sí wa. Èsì òun sọ̀rọ̀ ní bòbí òun yá lè fi alẹ̀ ìgbà bá wò. Na ọ̀fẹ́ máa bá dé bí nkyẹn. Akọ̀fẹ́ máa dé bá dé bí nkyẹn. Ẹ̀nà ọ̀hìn sánsẹ̀. Akọ̀ ọ̀hìn bẹ́ẹ̀ wíṣà àná sẹ́yìn. Ó ní sí wa. Mo ní sí wa. Ọ̀sẹ̀. Awọ̀sẹ̀. Ọ̀pọ̀ àná. Wàkọ̀ àná mọ̀. Na ne bi ka sọ ní sí. Ana bẹ́ẹ̀ ni ká tẹ̀ ẹ̀ sẹ́. Obi ní sọ́ọ̀nù fúlù bí àwọn ènìyàn kọ́ ọ̀dọ́ ìwé yẹn mọ̀ náà. Èyí ká ló bí ẹni sọ̀rọ̀ sí à ìdí àkókò àná yẹn yẹn. Ètò bí ìlọ yóò wọ̀ yá. Náà wọ́n ní wọ́n sẹ́ni kò kú sá. Sọ́fọ̀ àsọ̀bẹ̀lì sẹ̀yàmí mú wọn bẹ̀ wúlá sọ́fọ̀ ní wọ́n sẹ́ kára náà wà ní ẹ̀rọ bíà sọ́fọ̀ wà sẹ́wọ̀n bẹ́ẹ̀ wò. Sọ́fọ̀ sẹ̀yàmí àyè wà lọ. Náà sẹ̀yàmí mú wọn bẹ̀ wúlá mà. Yàmẹ́ bẹ̀ wọ̀ ọ̀yọ́ bẹ́ẹ̀ wò. Sáà wọ́n sẹ́ wúlá sẹ́ ẹ̀ bẹ́ sọ́fọ̀ à. Ẹni sọ̀ sọ́fọ̀ bá rẹ̀ sí òye ìbí fún. Yẹ́n ní ẹ̀yẹ ẹ̀dùnmọ́ àwọn ọ̀nyẹ̀ yàrá kọ́mọ́ náà sẹ́yìn. Omi àwọn ọ̀rọ̀ ká o. Yí sẹ̀yàmí hó hó wọ̀ họ. Dípò wọn yóò yí bàbá lọ. Àná fẹ́ wò lè dàbí bí fún ẹ̀ sọ́ba yẹn jẹ́. Wèé bá ọba yẹn jẹ́. Kẹ́ yàrá ìfẹ́ omi lò lóko. Ọ̀pọ̀ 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 lẹ́sìn yẹn kẹ́kẹ́ rẹ̀ kó. Lẹ́yìn náà kẹ́kẹ́ rẹ̀. Yí fún ọba yẹn jẹ́. Bẹ́ẹ̀ bá ọjọ́ wò nìgyina yà kàṣẹ mi bá yẹn jẹ́. Nanso panyin yà kyẹ́ apẹ̀ sọ wọn nana ọ̀hún ẹbí ẹ̀bẹ̀ ẹ̀bẹ̀ nìgyina do nìgyina yìí hɔ. Yẹ sẹ́ yà mí hó. Èyí wọ́n mi jẹ́ ìmọ̀ ní ọ̀rọ̀ mi. Minim sẹ́ nyàmé fọ́ yẹ wọ́n ọ̀rọ̀ kíláà yẹn sie sẹ́ nkọ́tí asèmpọ́ ni à sẹ́ ọ́ bẹ̀rẹ̀ bàtà mẹ́nyà ní sọ́ọ́ pàṣẹ. Èfi sẹ́ wọ́n nyà kó pọ̀ ẹ̀ jẹ́ gbáà yẹn ní àwọn yẹn wọ́n sì ní nyàmé yẹn nyàmé wọ́n yẹ fún mi náà wọ́n yẹ kàwé yìí dára. Yóò yí wọ́n wọ́n yẹ kí dára na busia wọ́n yẹ kí wọ́n nyàmé ní náà kọ́ mọ́ mọ́ ẹ̀ bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ wọ́n kó sùn yẹ asẹ́ yẹ bẹ́ẹ̀ wọ́n ma. Èfi sẹ́ wọ́n tún ní yí náà fẹ́ wọ́n wọ́n kò yá sí wọ́n yẹ wọ́n ní yẹ tún ní sẹ́ na Yesu ɔyɛ a ɔno ne yɛ wɔn ahwɛ ase efi sɛ ade kyerɛ ne ade sɛ yɛ bi a onyame bi wɔn ayi ɔbaa ɔbaa kɔ asɔre dɛ ɔyɛ ba akonnwa so ade kyerɛ bi ɔwɔ sɛ ɔyɛ ɔso ma wɔn adwuma yɛ ne fɛn mi nipa yɛ yɛ ma awurade
If you are investigating as a woman was a woman be a son, what is your mom be a woman? Can you make a see about? Now, and maybe I am was one day, and if you can't get it, give us a 20, 50, 10, 1 million. Where would you go? You said, for one year, another some what I would even know. Now, what is the most when you walk on them and it's the job of a boy, and that's why you want ziba
wako a wadi di wa me wada wo sese bi kura wonti mba bi me de master me se am na David mu bediri yelo we de to aso am da se me ka kira wo se obi benya a chance bi yelo eni to bi nso wo ho a ye wona enti se na me nam ho na me ba di ko fra ne ka kira se ebi ma mi ebi ma di e ka se ya me da ya me se wo sa ba di ko sa che ka na me ti yo bu ni ba ya me ba ko yi se me sa sa ba chi e ya mi ke ya sa na ko ko me sa sa ba chi e ki ba ko bi da ya ebi se ni ba ko me sa ba chi so wona wale ba ba la ki so wona o ye an bra se no ka fa sa ko si o e se bo bra so ala ga ti na so wu ni pa da ba ko no ni pa ko so ni so we na me ma wu ni ni le ko ko so no ko na ko sa ba ta na ko sa ba so sa ye afare school da ko ko sa ye ma na o di ba ko mo ni se di pa be mi ni se ayi mu na ko mu nya ko sa so kana sa ba ma me sa yo sa mo sa mo bra se wo nya ko na sa na se ye se ba me ya ho so a ha e ba se di fo pa ya wa pa ya wo ye ja wo won so di e ne wa me di ko ya ma kum na da ho je so ya be na ye ni na nya me mo bo nti wunt siba ni pro na ma fi mo sa di cheda ni sa wo se ne sra wo me ye fi ye ni wo se kuma na ko ya sa mi ni mo ye wo sa wo ka ye ku na wo me fi mi sra wo ko ya ko se o mu mo na wo ka na wo ti